OKFM 101.7. Okay, 101.7 FM Sunigana de Shimaima, and then Mrema Munina Joe, a branson, see a day Abrabopa Jimedie, a bremo said ye no, a brother Numrebia, a branon Sankasi Bona Baby no, and then so yatna say if it's Abrabopa Jimedie, Yanina so ewo Hosea chapter 4 verse 6 or sin him dear, me my eninti, a yan no muira. Etu obra wo boy se wonim dia wo won twetwede baby a wo dure sesa wo tena se wan hwa wo begina ho baby sesa wo gina ho no wan hwa wo betena se baby sesa wo komirika no wan hwa wo benante ena baby sesa wo nante wan hwa be komirika efise wo ninim die ntia eti se wo tie Abrabopa dwumedi etimi boa wo ema wo de wanamo sisi ye na ye di atwede mponyankopon epese wo nya na wasase so no watimi enya na prekope na abrabo no aye simple amaw na anye complicated. Ye from Akosua Aboagye ubetimi ya from Akosua Nshira enen so me Dr. Kwame Adom ebehwehwe nkomo entrepreneurship ye chance last week ye nyina ehunu COVID-19 abresu sese wan pesa business bia ekombedo adwuma ba ko pe na wo ya ekombedo ni ba bia pese wudu no wuntimi nuru eti kwan ba na abefa so obetutu wana mo yie wo chance a etisa ya benedi ewom enesai adesua bai ene yanya wo ye adwuma na chance se enyini a business growth no ekwan ba se wo fa so de wana mo sisi yie banks afrase egu ye no a nipa bebreti tifie no adesua bai na ewom a won susu a wo ye entrepreneur no wo betimi dia ba obra ne nyina yebedi hu nkomo ewo Abrabopa dwumedie so enanumre. Ye frem Akosua Aboagye betimi afrem Akosua Nshira na sane ye ya Abrabopa dwumedie ye hye hu nkran no. Don't be a prisoner of your past. Don't be a prisoner of your past. And no, and me de hye hu nkran. Mo amusha dwumedie fe na America's Got Talent no owura bi ba so a na ye fe na Acha Williams. Na Acha Williams eba so no na opie ho no a na omu nyina hye ne say na brante wo firi he papa yi wanyini kakra. And what kind of story say? Boni a wonyeye and ye did too no so and wakoda prison 37 years. Na 37 years wakoda prison wa manabemu amuda ebrebia no wotonwum wo ho anu wonya vishi bi se daachi bi America's Got Talent no ono nso obeba so daachi bi ampa e wo mu se ne wonyini fi se brebi sun ya otemuafo bi tena asem no so hu se abrante Acha Williams so boy de ball no ema ne koda prison 37 years no na eye atro enti wonya ne fa hodie na wo hwe ne wo fa mu ene ne abenidie ne atete ene ne ma ebo no a enko betimi akaso be menu akyekyere no ama na brabo no ato ape nanso Acha Williams ama ne pass ana eye history no ankyekere ne dia ene wo nso don't be a prisoner of your past eno ena me no eba bedi hu nkomo. Already a friend no Rick Warren what a book be a friend of the purpose driven life. Now the purpose driven life no can simply say we are products of our past, but we don't have to be prisoners of it. God's purpose is not limited by your past. He turned a murderer named Moses into a leader and a coward named Gideon into a courageous hero. And he can do amazing things with the rest of your life too. God specializes in giving people a fresh start. Enti de wo kan ena ye nyina so amede ma wo e wa Abrabopa dwumedie no se enema bi wo ho eto ye ya wontimi nya ho hwe ye mpanefo kan asem bi se de mo adi no wo mu ni nko de aka ne ye mo ho ban nanso wo nipa bi wo ho a ade bi eto wo mo emre bi etwemo no wo mu ntimi nyem saa de na akyekere wo mo eto ma ye prisoners of their past what yase eso ya tiase wo wu dadada boni bi obi ye no ne kru bi obi gi agi ne free nsem ne boyfriend bi obi gi ne free nsem ne mistake bi a wo ye adwuma bi a ebo no nipa bi e betray no disappointment bi a in the past eto no wontimi mfa nto na chi etide bi a wo kasa me asemu a we ka kire mi ade a we edi ye mi ade a me fa mu mabrabo obetimi esuade bi afrim na etimi aboa amado na mo sisi yie anase wan hwe ya saade ne be kyekyere ama wonyi nipa ne biem abamubuo beba wo be moamoa wo ho ne yesese wo ye ne kra wonye biem business bi a wokoye ya efeli ye no afede obeka se wonye business bi a biem me pa cho. Don't be a prisoner of your past. Memma ne etwemu no enye te se neduafie na enkohye ho na emmoamoa wo ho ebra so se wo sore waka na wotimi kwa wanim evi se sene na wo pass sitie bia sene mre bi atwemu ade bia wo fa mu bia no
sɛ wo ma wo ho kwan a wobetimi de wanamo sisiye na edi yedie bi abrɛw anasa saade ne betimi akyekyerew na asɛ wabrabɔ eti enne me fa Abrabopa dwumadie so de ato anim sɛ memma ne nkyekyerew wabrabɔ da biara da sɛ wo wɔ nko a wo wɔ ade enka onyankopɔn wɔ ne hwe ma wo a enka wo ma ade enkyɛw owura bia ne yefe ne Moses sɛ wɔ Bible mu woku obi a na oye Egyptian nanso obi a na obi a woku nipa na woye wudifo no onyankopɔn ma ne timi beye leader na wakɔgye Israel fo efiri nkwasum efiri Egypt ɛde omo kɔ bɔhyɛ asase no so ewom se wɔno de wankɔ bi Joshua ne to aso de nanso nyame de ne ye bibi a ɛmfa wo ne ne wayɛ a ɛtwa mu onyankopɔn betimi de wayɛ bibi obi te sɛ David a wɔfa obi ɔno ankasa ne kofoɔ ne yere Uria yere na wɔne ne da ye ma nyinsan baayɛ na wɔfa kwa bi so sɛ ku no onyankopɔn po anto na ntwene ne nyankopɔn ka sɛ David is a man after my own heart dia ɔdɔfo ɛdeɛ ne wɔyɛ a atwam ɛdeɛ ne wɔfam wɔyɛ wo sɛ ɛnoa no ɛnam nneɛma bi atwam don't be a prisoner of your past fatu akyi na pem ɛkɔ w'anim Gideon na wɔbu ne ho abɔfia na wɔyɛ coward na wɔyɛ timid na yɛ ne sɛ wɔntimi nya biribiara no onyankopɔn timi fa no ma ne bɛyɛ courageous hero Emma ne dini ye bibi de boa Israelfoɔ ama Midianitefoɔ wotimi di wɔn so de a ɛne wɔdɔfoɔ memma ne ɛtwam no enka wo nhyɛ menka sɛ ɛbra misua no ye misɛn wobi agyi mi kunu wobi gyi madwuma wobi gyi mi sika na da bia ɛdawano na wo kasa na da bia wɔmmoa fa to wachi na ɛkɔ abɛfa so wobetimi de ato wachi ne sɛ abrabɔ no bibi etimi si obra na ye bɔ no enye de bia na bibi papa betimi ato wo bibi bɔne betimi ato na eso sɛ bibi bɔne ne to a you are bigger than that thing na ato wo no wo betimi stand above it wo betimi asɔre agina sɛ mentimi nsesa no de hu hia sɛ wo do pass ato achi no e sɛ de atwa mu no eye history it is dead wontimi nsesa no wontimi nka sɛ oh me kɔ ɔkyena na ebia makwa akɔhwɛ enema bia atwa mu machi na makwa akɔyɛ hu bibi anansa nneema bia nra esi ye na mekwa akosesa no enam se wo sesa na enye yie no adesua na betimi afa ade afiri mu na wo de abobra na wo de akɔ anim nkakra na de ekuta wo bia no se wo de beto asafo awurade nsem a onyankopɔn betimi aye bibi etie na ade na ato wo disappointment ben na aba betrayals ben na aba wukuru bi agya wo mre bi atwam wo yire bi gyawo wo bi du sika dwane ya na wo ba bi afiri mu ana yeyi wadi firi adwumam wo bi ye wade a eya wo bi ka wo ho asem wo bi twetwa wo nanti bone bi a wonyaye wo bi de to wo so te sɛ Acha Williams wo bi de bone to ne so for 37 years wakoda prison wo pie ba esa beto nwom wo America's Got Talent asede a maame papa adan ne wama ne ma bi atwam akyekere wo saa na da bia ɛda wano ebra so sɛ wo de beto achi na wapema ko woni fisa wo won kwan de na wo wade onyame wo se minim adwene kro amadwene fa wo ho enye bone de se mema wo daakye eni awieye pa onyame anka so obema wo pass papa o wo se I will give you a good future mema wo daakye pa na hwani mu se enema da wonim ne beya akese asenie etwam enti today don't be a prisoner of your past na bomodin aso bepem ede akɔwanim Abrabopa dwumadie ene wasogu so wutie ewo okay 101.7 FM so okayfm 101.7